Makwaba biefa na sekese koma professor Enokosi Walanyo wala se odi akode mu nsem ebreye. Fa ya drusi ye babedi enkomo ye wo bronya bosumini mu. Eti ose ye to ade na ye hwa ade. Ye to de mapapa ebeboa ye se de be ya ye bronya ye edi no ebetimi ewie peyomeni de akwasi ensiana meni edwekọ from God is all you need company limited. God is all you need company limited. Ena eba bedi enkomo omo ena ye unique food penipon na general manager eda adwumekuna no urajo akem kwasi akwa ewo mencha ho ne ba bedi komo no akire sena adwumekuna kasa esu etie de na omo eye akra afishapa afekwa tse ne tinya tenkwem amen na adwum penifon to say adwumefon to say obia ho ye nyame ada roma ye da nyame ase ye ka unique food a ede ade unique foods aye enfidijuma bia yede edadan enuane ani na yede bi egu konkomu na fe yede bi so egu package no kratemu sedebe ya ensei na dachi bi no ye hia aduane a yakwakofa enti de tiawo mu no unique foods aye enfidijuma yede process enuane okay eti se obi ehwe ya no peya otisi abontia die no behu amana kyense we unique food for products no ebia niemu ye no de ade de anuane sa na mo packaging ai se obi se abontia se na wo kire na de be me na hu ni nyina ye brand no unique foods okay na obi tisi abontin se na wo kan no na se unique your chain of products ayeye okay bit say ye abekwan e de egu tontremu okay na abekwan no ye abekwan ebia meka say ebia enam wom da bi ya no cream entino say wo ye ya utuso a na wankasa wo de wonam aka ho okay na afi enche na aben na wanya waduane okay wo ye abekwan fi on so esaye abemduro no so ye abe ena ye de enema afra ewura ye di ye se beka ya ye maame no penso no na obatan bia no ye se oni abemduro if you say nutritious mamoja eno so no unique brand no efa ho ohuna bon say unique enso hyede e wo ho enti ubenya sa abemduro ni bi so ato ewudwa so eno so firi ho a ye say kontomre ye twitwa kontomre de agu kan mu eno so no ubenya bi ato eni wo kwansusu a kwansusu ye no so de gu kan mu saa se na me kan no eno so for say onya adoa ye na nya adoa yi ye twitwa na didam mu maako no so ye de gu kan enti unique foods e nyame bra channel products a ye na me ka bi say sawo flour foods okay powdered foods ye kunkunte esam ena ye Tom Brown ye Tozafi ye Hausa kuku enti enuane bebre ho a unique foods ye dia badwa so a obi akodwa so a obenya bi ato sa nuama nyina ye no unique foods okay enti konkonte no moye no ne wo boxing ya okoto a eno anse wo hwe de agu unsu ohiem na wa hya ase aka na se senete sa pepe ya yam dada okay ene ya packaging nice e dia hye box enti otia no adodo a wo pe no na unsu ohie ayehye no afi na ohwe agum na waka ani ye kama okay pepe kama okay eba Adom TV dia yenwan mu wo outside of my Ghana ehwe pa won wo UK US Germany Canada Amsterdam bia do be ko bia manfo hwe Adom TV and say obi a wo hwe Adom TV ye wo oni o mam ni wo outside Ghana obenya mo product bi ato you need foods and that's God is all you need. Your company is export company. Okay. And to say United of America. Yeah. Nako bit Virginia. Oko New Jersey. Oko California. When you now pay unique foods aduaniata. Okay. Obenye biato. Okay. Oko England so obenye biato. Sanso nako Germany. Oko Italy. When you now unique products when you now. Benye biato. Okay. Sanso na ba ye manjan so Ghana so a benye biato. Okay. Oko bit say Kumasi for instance. Oko Poku trading.
wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ ɛna ha nso kɔ baabi te sɛ Makola anaasɛ wokɔ Medina market nso a wobɛnya bi atɔ. Yɛbɛsa ba bɛyɛ bea wodoɔ a mowɔ mo market outlet no, especially wɔ Ghana hanom. But yɛhwɛ deɛ na ɛma Uniik food mo deɛ no ɛyɛ soronko because nea mu yɛ yɛbɛka sɛ ɛnyɛ mo nko a na moyɛ bie awoforo bi nso ɛyɛ bi eti deɛ na ɛma sɛ me a mehwɛ wo na anɔpa yi sɛ mehwɛ wo a menya gyidie sɛ mekɔtɔ Uniik food a ɛyɛ soronko de free dada na ɛwɔ edwa so dada no mu. Mo medase bebree Uniik food sɛ wotie edin no a yɛsɛ yɛ unique na yɛka sɛ biribi nso yɛ unique a na ɛkyɛ sɛ ɛdanso ɛwɔ afoforo nyinaa mu na deɛ ma unique yɛdanso afoforo nyinaa mu no nyɛ sɛ meka na matu me ho na mo nso yɛdanso nso ampa sɛ wokɔ kɔhwɛ yɛ packaging bibia wotɔ ade a dedi kan ɛyɛ packaging ansa na wontɔ ade na wonkɔdi koraa no ne packaging ɛna bɛma watɔ na mmom sɛ wokɔ na sɛ dodoɔ no asi dwa so na Uniik deɛ si hɔ na afoforo a sɛ na yɛka no asisi hɔ a menka nada o wobɛdi kan akɔhwɛ Uniik na wapeke Uniik ansa na wahwɛ deɛ aka no koraa Uniik ɛdi kan ansa na afoforo no nso abɛdi akyire nti Uniik deɛ yɛbi biara ɛyɛ kama yɛbi biara fɛfɛɛfɛ na menka quality nso deɛ a na ɛno deɛ exceptional yɛ quality no ɛnyɛ sɛ meka ɛsɛ to me ho yɛ quality ama kɔ baabi a obi ahwehwɛ Uniik foods baabi akɔ ewiase amansa nyinaa wokɔdwa so a Uniik foods ɛna obi a ɛhwehwɛ especially with the abɛnkwan for instance wo sɛ yankasa yɛyɛ abɛnkwan wɔ fie a yɛwɔ sɛ ne yɛpɛ de fa saa saa bi ne yɛbɛnya no pɛpɛɛpɛ ɛwɔ Uniik kan abɛnkwan no emu anaasɛ mo deɛ obi ka mo pɛ mu sika nti no mo afrɛ mu bebree me nua ɛnte saa Uniik de ade pankwan na ba edwa so Uniik yɛmfra yɛabɛ mu yɛyɛ ne sɛ ne efie deɛ ne te pɛpɛpɛpɛpɛ yɛyi mmɛfen no afirim ɛne yɛde aduane nankasa a ɛyɛ pop no nso agu baabi ɛno na yɛwia ne yɛakaane na afei wankasa a wopɛ sɛ na wopɛ no no wokɔ wo fie a sɛ na wankasa wopɛ no no sɛ wopɛ sɛ ɔnkwa ne pii a wobɛfa no ka dodo na sɛ wopɛ ne light nso a na afei wankasa nsuo a wode bɛfra no wama nsuo no nso adɔso kakra na mmom no yɛnsesa bibia mfirifie deɛ no ho sɛnea efie deɛ no teɛ no saa na Uniik abɛkwan no ɛno nso ɛte koko ntɛne nso asɛ ne yɛayam no saa pɛpɛpɛ yɛmfa bifuro biara ɛmfrɛ mu yɛmfa bibia ɛmfrɛ mu ɛyɛ konkonte no a ɛne apakagyi a yɛde aba amansa dwa so a yɛtɔ ɛba ennuane sɛ yɛa na amanfoɔ beretaa de ɛnɛma bi ɛkɛ ka ho sɛ na bi yɛbɛtumi akyɛ ɛde ama wɔ mo yɛhwɛ Uniik food yɛ no sɛ na ɛteɛ Uniik foods medase bebree yɛdeɛ no preservative for sɛ mofrɛ no sɛ aduanenuro bia ɛne Uniik food so ɛnɛ abɛɛfoɔ aba no ama nipa nimdeɛ a yɛde yɛ adeɛ a wonhia aduanenuro a wode bɛgu so ansa na wɔtumi preserve Uniik food wɔtumi preserve aduane for 3 years a bibia ɛnsɛe ɛnkanka abɛkwan no yɛbi almost everything enti no sɛ na medi kakan no mfidie wɔ hɔ a yɛde ɛyɛ a ɛma aduane no nyɛ dɛ ɛnsɛe ɛnyɛ bibia na ɛkyerɛ mu ɛnka mɛkyerɛ mu kakra bɛhu deɛ nti a na woyɛ a wɔaduane nyɛ dɛ ɛnsɛe nso ɛsaa na matɔn adwuma bi secret ɛde ama amanfoɔ so sua nti ɛnyɛ ne saa afei boa biam yɛhwɛ bea wodoɔ a ɛnkaka Ghana hanom sɛ yɛpɛ Uniik nnuane no bi atɔ a yɛbɛnya bi yɛna ɛpɛ no dodoɔ mu atu yɛna ɛpɛ no maako bi atɔ ɛmfa no bɛnya bi atɔ sɛnɛ medi kakaeɛ no Uniik product no Ghana ha sɛ wokɔba bi te sɛ Makola Medina market wokɔ Poku trading Kumase baabia bi wɔ saa nso na sɛ woba yɛ ne ankasa so yɛasoyɛyɛ ɛwɔ Pantan junction aburi kwan no waduru wotra Dodua traffic light now but the next traffic light on your left hand side wonkɔ bɛ 50 meters ɛhɔ na company na ankasa ɛwɔ a pɛ sɛ wopɛ dodoɔ atɔ a anaasɛ atu a wobɛnya bi woba hɔ wobɛnya bi na watu number bɛ so na yɛmfrɛ m na yɛnwie nti number no yɛ 0593 380032 ɛna 0302 937 504 na ɛtwa toɔ so yɛ 050
897 3656. It's number no and a good screen no aseno. Unique food. Fre na open no do atua ne ko to dudum open mako so atua se no pani akwasi akwa acheche no ko sa mia ne ko ekopa bi eto God is all you need company limited omna ko fa unique food e dey aba edwaso ne mo di nkomo ene anapakra ye beda asibiem me da sibibre na answer na no okay si o nan kasa o ye kofa bai e di adwuma ne bai no okay ye frɛ no owura nana kwame amankwa okay ono ana ye kofa baya odi adwuma no e baya ye chere na so no pay ye mana fisha pa so ye mana fisha pa hwewei ye twa waba ye ba beto so